na ye kodi akọ kwakwade bi asi na watwi mu nti kwahia me busa anene se aso ensem bia na nipa kan o se wotimi tena se ma saa asem no enye nsunsanso wo abrabo so ana ebi wo ye jama ne ko anan fa ne se wo bobra ababuo zema ye ne nipa kan no ye wo se wo gitum wo abrabo mu ana wo se opem ko wanim abrantie bi asi so wo hunu so wo adoma kyede a eye football akura na maame wo ho papa wo ho wa musi obi a okosu gogu akura ya meka na se mo ni be 8-9 years kura enu wo hunu se na kyede ye ball no na watutuzu ngete because oni so kokon maame mu mfi no enu wato ni boot enu wakojo ntime wo ni kuro nti 9 years na ba so mo pena yesuma ne bra panyini wo wei ohwe na anu akoto no park ne mprensa so okoto ni nian ye nti asema wo ka kire no ne mfa metoto dada asetenam se ye started se ye bobra ntam ye oje HS no ye ni kato ate no kofuo bi nsem o mo kan ye no se ye gituma nka ne ye ne ana ne wo mo nso o mo gitum no ne awie o mo da so tie wo akurase na fatoto abla bon se ba bia wo pese obi o container no asem na o mo kan na e wo se o gituma na se wo se o twifa so baby I started say wu kwesi ufie no enkoma na omudi na wo so twifa so ana wo se ogitum oba na ochusu se obe wa ano no because kwaku ade we ma wureti akoba bi bebere be matimi hie oba o ye ne boafo pa ono akontuom no agohie oba na abo na me na gina ye one day po de be kwa cha na ma me so ya me ni ntime mbre abema ni nim se ofiri abrabo mu ba akontuom no nya za nwra ni na ohia nka na ni o ma me mu ne fefefe ngoma hu to ndo nim ha oba na ye boafo anka wo se obu na ni gusa asem no so no woko no nso abegina so we dia me ye sole on se ma me mu na no waja sa aba obo se be ori abrabo koduru bia no asasa na jafena no se we oba na pa ne chew thinking se na wura fi se ebusuya ka kire ne se gwagwa na ye be kodip gidigidi pa na ebusa ni pa bi se ensem aya ya ti nyina me kada wuhia ma me ho kani fefefe me fra no me maami said you see pebre said you are supportive said ya odi nkomo fa ne ho na obi ka kire wo se o me de kuma se ba de obekom gra no o gwagwa nya sa nsem ni bi ena nka wugya no na ahwe enne adwuma wo ya tro bi ya 10 tro bi ya 10 said you support ufia ka busa se abusia na ye wabura no mo ye uye ene ye be komu pa ba ye de fa ball no ne ye de abie mu akọ because asem no ye ketwa bi ba ye ne ye ti asem ase ko akire nya ketwa sa me ebi atome ema mi lusu ade ana nka beboa ma bra bopa pe ne nipa kan ye obi ya ka bi akire na ma adwuma wo mo gya ho dwane ahade obi abe security anu wawu nti adwuma ni tua pa mi wa akwa na de ni bone wo ba bi ni aye na de na adwuma ni mu abewu nanso mu wonsusu ye se adwuma wura adi sikaduro ndi ye de no agina wo ba akopɛ na wawu ni nti obi aba ni aka na nipa kro nso adwane mi wa ho na nka ni yie yo ne na brem bon ye wo ene ye wo nkomodi MC amomfa ye nwuram na ye ntia obolo pe bla baba se fi okwa mo kan ko cha kan se obolo bi amobo eti wo se school bi nkwa no anye na usua de no me do ana se lawyer fo afu na kura o ne ye de asema ba no wa di ama e chama obolo bla oni na fo kwa me pia efina kwa mesemo blanim me followers ni e mesemo mo ano was a lawyer na se doctor born in the kotoko play bi enu wa ya tofu se anya se ade amoma na ibe nom na ye dem so betia obi a wo so be bobo o so le udidi 8 a day 8 times a day akwe ogona so di ehu a mata oh no o be wi aso un se obolo bi bo kotoko krada ana so un wanya abo ne ba me ba be pila wa ati asana ka to oh nya lo kura pa na coach no won kan kira akura na akura wa si osua de na doctor fo afuro na kura no pese Guinness no onu mo se club no onu mo eni oh so bobo na ba e no wa o se ba se team no obolo bi bobi ana kotoko na da ho kakra na ha sana wadi na fuka ke akire adwuma nya se okọ park no so wasan ana otumi mobo no obo na furi ni toni na tuni aduane odi ni fia eno nko aka jenze we nka doctor fo afu ne kura ni ntino ebe ya onyae abrabo no odi asi na ni so no kwaku nkofo ya no mo kan sem di intimidate abrabo no omo nsem nyina na wo se yagitumu ana
yɛmbiem both sizes baabi wɔ a ɛsɛ fɔta paa yɛgye tum ɛyɛ baabi wɔ nso a ɔsi etimi bu yɛ ne gu so kakra ɔyɛ maame ɔyɛ me brɛnti waka deɛ ɔsɛ no ana me kɔku fa yɛ nu ɔsɛ saa no man me nu an na wode atodwa na asɛm baako ade todwa no ɛnyɛ baako dabi mo bi amfa nsɛ yɛ baako because afutu sɛm so wɔ wiase ɛna nipa bi nso hu adeɛ wiase nipa bi hu adeɛ nti yɛntimi nyɛ no nso nto nkyɛn ɛna nipa bi nso bu abam obu adwumadie na obedi no sɛbe preduasa yɛ ne ya wɔanya ne saa gye no so wanhwɛ yɛ itimi bu abam ma wogyae ɔno nso na woyie yɛ nso ɛdɛ ɛwɔ nipa bi timi ne nipa bi nante wobɛ na obi atwe wagyina nkyɛn akwasi ne deɛ ɔdo ho abɔ ne ebi yɛ papa ebi yɛ bɔne because ɛse suantie ɔkɔtɔ wantie ni panimu bi asɛm nti na wanyɛ tiri because anka futuo no na mfododo nti saa na yɛbɛka no kwakumo na mfododo nti na kɔtɔ wanyɛ tiri saa na yɛbɛto no no obiara babusa sɛ aboa bi wɔ wiase bi a wotire na kɔtɔ ne ti wɛn ti yɛse na mfotie na no saa kasa no yɛkasa a yɛde ɛtoto wɔn kasa wabra bɔn sɛ baabi a wokɔ na ɛbɛboa wo because nipa bi adi nkurɔfoɔ bi akyi yɛka kyɛ no wɔntie mu wakɔwu obi antie ne kura asɛm ɔbaa bi antie ne kura asɛm ayie gya akɔ wodeɛ hane wodeɛ mipie kakra na ɛyɛ wo ya m'ani gye a na ɛyɛ wo ya ɛnɛ nso a me ne me nam fofoɔ yɛpie kakra na ɛnɛ nso ɛyɛ wo ya ɛne saa na ɛteɛ deɛ a bo sɛ bɛrima no aka akyerɛ no ɛne me ne onamfoɔ ne meyi mu baako wokɔhyia wɔ ba a sɛbe mpɛ wɔpɛ ne biribia yɛ dada wɔbɛka saa wobɛkɔ akɔ baabi a wɔkɔ no ahwɛ obi akɔkuta no hwirɛhwiri ebi nso a baabi a wɔkɔ no woka asɛm papa kyerɛ wo kunu a ebi a wobɛkɔ wobɛsan aba nti saa nɔɔma no mmienu ɛna ɛda dwa no yɛnhwɛ fa yɛnkɔ yɛnnua bɛmea no wɔbɔ bɔɔ yi so yi deɛ na ɔpanin ne ka no na ɛsere deɛ nanso kwan bi so no yàmínú mmienu abɛdi adanseɛ sɛ ampa football yɛhu obi a wɔso pa a wɔbɔ bɔɔl da agogo sɛ ne wɔso saa hwɛ aberanteɛ a wɔbɔ bɔɔl yi a wɔani nwea yi kan ɔnso ɔno ankasa wɔba korɔ wakoto kwan bɛɛ mmiɛnsa wabrɛ ɛwɔ kwan bi so na ne nyinaa yɛ nkyerɛkyerɛ sɛ yɛnim obi a na yɛwo no wɔso but the training nti no ɔbɛtwe because nkurɔfoɔ bi wɔ a nkwadaa bi wɔ a wagu wa wo man kora wa wo mo hwɛ ɔn sɛ ɔte so nti nyame ampata ne sɛ wɔbɛsa gyina ɔn yaw enkoye nti adeɛ bi a wiasa brabo bi a wo bia na sise dum bi a wo prepare o yɛ hu training yɛni mo bi oni bɔɔbɔ pa abato so minimum kom division na one guy bi na odago na ne mu odu pa think say omo amakombo minim ne din de na ne mu odu ba na odago last minute no oja go no bɔbɔ the way na osiso no akire wotimi ne ho ama obɛyɛ star okay because o di training man so te ya wonkura bi a wo mu wo fie a ye ne wo mu nyinaa sɛbe ebi wo ye fie ebi free sɛbe ye bɛ ma no tu zakora we ne nkola bem na wo so o nanso onyini kɔ no na wo twe ntia no so wo ya oba bi obi di ade ekosi ya okoton no ma ampa de ye kan etimi sisa aha obi ama obra ma ne nko so ampa be komete saa ewo ho ye yifi mu enye ye and at the same time baby a wo no wo kwakoton no ma na nko obi pe ho na wanya ana wo akwakonya edu ko hye nipa bone ni bia na obi a won pe wo yie yo a obetima fra ko de mame na wo ani patron ke bibia yentan emobra wo kwaku se wan hwe yi a first day ansa anto ade ekurade ani wan hwe yi obedi a chefs atu container ko nti wiase na enam no ye obebi obi a hye ne dofo obebi obi a hye ne tanfo e kan abrabɔ ho enu nti abrabɔ na ye bɔ no e sa ne te oba bi a wuhyi a na nka oba no betima boa na kwakuma menka sem bi Ghana ya no mo se tribal marriage ni ade na atwam eda so ho especially ye ni enwanu asantefo se e kase obi ware na nipa na okọ na okofa obi a sebe memmo obi adi
bi ko fa santini bi ko fa nwani obi ko fa siremuni a ya na eduru me bi obenya siremuni obeka kyew sei na preko a wukro mu ni asante ne wakwa akwa ware yempene ewo ho obenya busuani bi obeka saa na ko fa sabi nwani a na siremuni a obenya santini bi a wo fi obeka kyew sei mempene o ahuna wale de me se mempene because of BBC ne ye kwa nya fe ne ye ko be sentimi de mintimi kramofo so kan o fre nyame de a enya nya me ba no obi so timika se ne so kwa ye Christian o kwa sorry na se so akofa kramoni de a enya me so nya me ba no e wo ho but ya na du me be ye check nwese ye ni mi ansa cha ewurade ana very important ana se nyame wo de koma bi to ba bi se ha de menko me pese me hu because say ha se nipa e wo wiase no ye ni ye kire nyame nyansa ade nyame de ba ye bia nipa so abesesa no e wo wiase nti duru me bia ya na duru me bia ya na ahomte ampa so sa wade no so duru me bi so a ye ka ne se no ubekom so na ampa ukoye so ankobo aw bi de hawaba nti ya na wiase ye won twetwede nti na de bia me kase obi kase asumdie wo wiase a oboa asumdie ni wiase asumdie wo wiase na se nyame baboa no wanya abunaburu nkwa bi na dade na wote ho wudi wie na eteki be wa na wa wadwen wiase aba ye mede awie o na okira nso we sa na wiase ne te eti ya na wo hwemu a de na do da beto pono so no afutusem no sa na te emmom edu me bia ya na obi nso gina ne gidie so sa de no se owu mo nkwa mo me gina me gidie so ne me mpa ebo so mekọ ne be yie ampa so no so timi kọ na ye yie etesa de no ma no hwemu a na nke koye mienu batasa koye miensa sesei obi woni gidie so obi wo asebe ne bosoma wosom aka kire ne se wiasa apart from nyankopon no bibia ni ye bochidom ebetima si ebesi kwan da ana bebe wa brabo mu da ampa ne gidie kọ wa etimi adwuma nti obi wo a ye ne hu ne se wode ka abesiwa ne yatwa ho ahia obi wa ne fie konya efo unnim ne gidie babia ne gidie wo a wagina mu na afama no obi su betima akosa gidie na bi so mfa because mo obi a wo twa atwen onam nsuo so a wo twa atwen da so beye nipa beye nan asese obi a oni gidie odi twa atwen no so no nsuo ne nyensu ketwa atwen da nsuo so nsuo etene aha enti eda so no atwen no so eso otoro enti wo ba rese na nipa ba se nan anase num so mu gina wo na so mu twa atwen no style obi adi twa bia de fa edi twa nsuo no obu ho ko ni nchemu obu oba ne nsam sei na oba ne nsam no na dwi nyina nse oba ne nsam sei no aise ne nsam kutadiem aha ma wait no de atwa obi su betima ko ni nchemu sha no de atwa obi su betima de nsa gu no ho no de atwa obi su gina so a ebehim ne sa bo no twom obi su di milika betwam eti abrabọ ne sa na te te duru mebi ho no ma wa wutie yen ampa akwada ye de ne example yi ampa de wo ka no wo se wafu iti se sebe doctor fu wafu sa no ka no lawyer fu wafu sa no wo ka o nanso so wo ka ne se kwan bi so no entwe ne mo de e ma ne ntwe ye so akwa no so a wo ka na asem no ni nwia no wo free ball no ma wo ba nyina wo te so eti ebetima ko yie ni oguzo ni nyina ne se o prepare se o pese o bobo a akwa bi so tie nipa bi anu asem tie o coach anu asem aha ampa e passe ball ma wa the way ya utimi esobo mu no ya na e fe ne nso aka no ma bi kakra e se o lose weight kakra etu behwe na ya mount bi a trainer bi ni ya mount training sa complement ma o be lose weight o be sa nipa no e che no de kan se me start ball pa na so ameso na me coach e na ma me nipa bi di training sa ma enne madru bebi madui ti na e ka se obi nim obrempon ahyase eti de ya ka nyina no abrabo na ye bo no abaka ni pa brabo ho eti edu mre bia de wugidie no wo no kwagu ya na me ka twa so mu ye na fu wani hwa de nya bibia na ye ka kire wa ese so mo wabambu ti ase sa wa wutie me ti ase sa se dinchirechemu ama kire mu eye nan asemiensa e wo ho baby obi nante ya se bo te hwe ye no obi di mrika na e de twam kwagu ye obi o ha o firi mikrom go so na be bobra bedru kuma so be hia baba bi ababa ne manchwa no dae
ababa no ne da nkakra saa anko fampro nyi nsa ne bibia ma saa ababa ne di pa hwe ne nkakra ababa na ekeli ne dwetire de man business we de we adwumantu wo be hwe na ye be ma betima ko akwa ne ko ya na abrabada no send this kama na maame saa nchirimu we nyino maame nim one day po be kasa me so be war national ne wodi ne godru fi abosi ne nua ma no masole ofiri hade ya emwa ofiri hade ya emwa ensi ye mpene ene saa de no onipa saa no a wo nim ne akoso wo wasetena mu reti saa ba no yetimi di abusua achi eja saa ba no se wo nkwa na akwaku wadaroma makasa abrabo aye bon me no mienu ye na ma ye ko ba obi nim ye maame mu nim de obo aye chenie ba omuni idea ye maame mu nim de ebo aye me kai se me kofa oba bi ya na me na etwempena those days na maame mpese me bo trap ne di na mo wiase no enti me bo me maame amane na bo maame amane no me maame ka chem se sa trap ne de ompe okay ba na me sum nim de nipa no oye mame okay enti me ne maame kasa ya na onte ase ba kwa me try ya ne maame kasa me kan nse mi kire no santi drum be bia sika bia menya bi de bewu bi no oba no na boa me Shamanshia na kebia kumase etume enti edrume bia ya na ibesepa aibesepa ne besikunya be tase ne banimdifo enti edrume bia ma me beka nyame ampata oba ko hia o ma me na papa bia ka me ka asem twene ntem me wu ensima yi ase kwa ku sha asem ne ka kire wo a esese wo enne ne esese wo hu na opa bibi a ye ekeka kire wo ma me na o papa sha enti ampa menu mienu yete ahyehyɛ ye pia bonten maame ne papa omunim bebi enam do omu de omunim an sasa bin prejudice o afia bosumi aso kwaku na de mente won ka bosumi yo maame ndibi but ye ni mo bi ho no mu a kwaku ne mpra kra na sabin prejudice o maani pagya ite sɛ de wo kan duru baabi ɛna Ghana hanom ye onipa bebre won mo betimi aka kyom sɛ wan ko hye o baabi anka wan ni kamfa na no sa na bia do oba ne beduru fie no oho na tese de wu kan o maami ana wo fa bia na papa bebe sori aka jo se na wi ampa jo frin wo se mi firi ha oho ne bia nanim no oba no njo nka etu ya se wu ja oba na na maami ye ko no afra ko hye dem kwaku upe mi wu ana so ope mi nkwa maami o mepe wu se ene ope mi nkwa de a oba e bebi ofire ni de pa cho abusua mu a obi an ko sa awade ni bi da enti be sira wo de mempre so oba sa oba ne de one ho ofe okuta bibia bia nka manage nanso bebie wo firi no kwaku maame no won ko obi da wo ba wode atesem bi na ate ene wo bebo wade agu enti akoba sa sikite o man e di tu ni pa bi fo na nkwankwa ne fo oba oba ma o mutie yen de be ma de na kofi akoba se ya de di tu fo ne se wonu maame no papa betra se de wo mu bia na nipa ne yema wo bia no wo ma na hu na sa adwen no omayi ni ya chire nkomo obi bere sa because kwaku opena janda na no de asho maame mo de asho maame kwaku maame hwan radio bi ye ni maame bi ane ma odika wo ma be miensa ane ma ne ye mpanifo enkura ne papa sabe ya nwonafo ekire na bibi ba no mu gya wade e na oba ware ni kuro ma santini ene chi woni ne be wo nkura be miensa enti anwani ne ma no ye mpanifo o ma kosuku adu akire ama no ma meki o mo meki ye no mo so hu se ya maame so ne papa gya okwa wo miensa e wa asante enti nkura no so ye nwia enti ye ko form aba enam sa wona ni ma no ama ne asantefo no so adiye je na edu mebi ho no ma eye kasa ebeba kasa nde ebeba but ya na edu mebi ye ne nso a ye nam no ye nton nipa ne ye no mo nam no ma ya busuafo obi wa na yire one ne chana ne girlfriend ne te wo ya de ma ne kwa ne wo da kodwa nanum onka minimum baby ho no ma se bia feso ono na to no mama ne kunu anasa ne boyfriend fa ko fie ko ka cho ne fa ko so ha etu okwa na okwa ka so no a insense ese okwa ka se mame nipa me ne no hu ne da nanso me you picture chair no apewa sem to se me fa no mai mra eno kwa ti manipa na de ekofo nkodu fie na bibi aka waguze minim anwurani awale asante ni o ma be president JJ Rollins ni aka minim muslim ni awale bunoni a wa be president Jodramani mama ne yire you see enti ne yesi enye ni na bo ma etimi din kunim de ba sakura du no ye odehye ofri efikasi
nanso kodu baabi no empanifo mu ofikese man popo mu ti o jeje du mebi obakrom yesi akonta eba ne ye prepare krom ne obi akonta eba krom a so ti ase but enne ye be se ma me bi atwini twan ti samro ma me twini twan a enke wai ka ko ye president go hunu no ye soja ni o sa na te ndi na nya ni obi a na pe soja mbo obi so ati mi ka se ukru na dwuma wo mu no ma ne nya ho eno so ho em se adwuma nso ware eno so sa adwuma ukru ye na ma ne nya ho oye de adwuma eno na me ka asem bi sa abra na me movie bi Ghanaian movie bi na oba ne kofie no koka che ne maame mo se wanya be ma so be ware no eti wo de be ma ne kofie ko che ne papa ne ma think se ne se ja ko se so lewen mu ba ko ana de ko che se papa maybe me ni mu di nkomo wo ne maame se be ma bi ehun mo so be ware me eti na me de be ma na ba oni no ma ne be trase nkomo didie mu no na papa ne busa obe ma so ye de adwuma se de osika na me kan yo eye futu sem ti ma me kan sa ana so wo ye watch repairer kwagu inso buru anka se mu sifi ho or repair watch na mu da da say afa ma me ne papa ne ka je se ntu pese obeye yie no abehwe me da be no bi watch be say ya na watch ne kura say ya ye je say or repair say obi ambo na repair sa kwaku so be bi adwen ne ko ye but ye resa de we me ka sa se mu se obi wa brochire na djuma o ye wa ko school pa oba na ko school pa but ni kunu eye zoom lion me ka se nya djuma hu but e woni di so but Ghana ha one also wa university oba be no so wa university asabe pressure wa boni degree na wo so oba be wa obi asabe otwi pradia enye so yize se oba ko na nim kura mpo na edu ba bia ye bebo na son obejai but edu me bia Yesu Kristo me ka baabi osoma won se monko wo se baabi o asase pata o bibia ni wa ye kodi o se monko because won nanim de edai wa siehie wa nimo enu ti na me ka che o se kwaku ene nyankopon asem na ye nyina ye so no Ghana ni anase wiase no ye hunya nsa che nyame ya to nyame asem atu agu se nkoba ne sa ege nyinto nwa nyame de amanka wa wura atu agu ti nyame de o ye kolo onim nyansa nti ye bese ene de futu se ye de be mam eduma bi ampasa no ma onya beba wakwan mu maka no ma ba na se miensa kwa kudi bi atoto so ete saa e wa brabo mengidi ye se wa wutie me woni mpefe se saa de bi ato ebi nso obeto na basa hu ni kampa ma me ne papa na eduma bi wona o masetra no ya na o mo ba wa wadiem ana mo ba wa setra mu a e wa wade se mu a ya na ha dwen wanya na me wensi ma yase ye ka bi kyerewpe asama ba emom eduma bi amma wo ba na ne te say your girlfriend ya wo yire mani wo mfa so de a wunya free no so enche wa busuafo enya trap wo wom ye wo bi wo wa ye se wo kompete du na bi ka sa word no wo mo boa eye kasa ye beto ye but na ye ne ba wiase adane no obi ni obi atikro ba ko ma wale ba ko man so edam obi ni obi tikro ma wale but du ababa ma oba no ababa ma ndu ma na wu ma kusase for de wo mpe sa baya we ade awai awayama menno mame se mre bi ya che mi am fro na mbo ama no na be gina me yi mi kwaku jai enyo onu a ke bia mantima ntra bro no so o mame me ko kuma se foforo no obai ne da na matra mu sa ene ne nyankopon ya adoma ya nya ka ba ko wu ka yesi wo ya misika fo no so de fa wo enyo onu kra nka mantima nto ni nwia bi kra na wa broche ne ya ka na ya disika sende no eno so ye so ene ne ya mekise yo enti ma me die enti wo die tie ni yo nka se kotwatro ni so ti ase sa enti ko na ka no kra kira wo ma me no papa o mo na so o mo nti ase wo fa ka no kra kira no te du me bi ho no ma awade ye wad no bebi aye ko no yen ni kra ma ye ho enfa no ma bi hihye sumi ase di ne kra ampa eduma bi so baabi awo kɔ no wo ma me kasa kyerɛ wo so widi obaya akɔfa na ampa o tie ne nkasa yem yɛsesa wo wo fa wi aburo no obama wa hwe ne ntutu yem obaya ye kukrompo ne yɛbɛsoa wo bɛrɛ 1 2 me de me krombo so me de ya me de bɛgye wo ne wa kasa akyerɛ wo ampa wo kɔ fie so ma me aka to sɛ krai so on peduabo wo no obaya so kasa 1 2 a me de me krombo so me de ɛno saa no kwaku ɛso hu ana montam na wo dwane na uti abusuan asem ne ko ya oba bi wa na won ne te obie na no wantu a medome ho obie na no wantu a no odome ho ne nkura ne nyina oba bi wa asem predressa obekọ no waka asem a kire no asem a wo ka kire no de bia no gya bonte de ntomasini
ejina wo di nkonkonsa wo so mpesa wa ka ti du no ma bi wo no mu a maamefo ana wo fanom efiefo brono sofo du ma bi a yese ebi em nokre yese bi wo a eye nokre wontimi nyi mfirim he ahai wa ba ye fie ha wo betran efie wura no ade ese na wo mpe o wontimi nyina won kasa de nipa ne ka ni nyina na yentro ampa efie wura bi wo ho no ma ade bi a wo mpe wo de koye na dade na wo de sika ba mam te du ma bi a ye ka asem kire wo a empentem mo bumuntam won so chance nyame ma box chance na read ade a yes Lumba me de mo bona me seven predators am abra ban ko yo ba me ni nsan so da te du ma bi a nyambre na ni nipa ni nsan kwa kusa na me nim so ti ase fie ni wan na ye hu ye hu but na me ne won chance nya adwuma da me ka say bra ye wo efie ni ho a manager Robert Freme ana me call no office ana wo busa me say unim Lumba woni me o ana so mini no woni ne wan fa na so mini no ne wo Kumase FM ne adehye no be program ne hu ye ho a me ne na nye program da de ba ye hu ye ho a de wo ya kasa city no ana me hu ni pro wo ye program du me bi so ametimi kwotena aho because so ata na kwaku ba nsana yesu aba wa adehye okay etimtimi kwotena ba me hwe ne nkasa wo ka ne ade a me hu se me ye adwuma ni bi nanso no ne kasa wo ka no so no eno so to asomu eti me Robert Busa na so me no so okay ana Busa say na manja na no so oba abeka mu show no na so fine okay kwaku ena sam no tie ye adwuma ye na me no ye adwuma fine enti edu me bi ho ma ni nipa ni nsan na padu bo nwun bi wo se ni nsan ransa wo hu de o sitie enti edu me bi ampa o ma me beka obusuafo beka baby a wo ko nenso wanka se edu me bi anso chekewe oba na ne te no seven predators na ye mpratwe na be ya wade mpratwe mu no ensembe na o ka kire wo na emu ye eno me ensembe na o ka kire na enye iti yeso hwe ne because obi na modoso amono ene sa me yesie no obi na modoso amene wa meki iti wo de ne ye de ahibia obi akotra bronu bi so baby amafo kotra won de edidwa ne ye ni no won de okotra edwa na ye da eba iti kra na ewo nipa ni mu no ewo obi anso ne de anyame de ma no enti obi obetima fagem obi nso ntimi fagem obi sura de obi nsura de iti abrabo na ye bo no eduru me bi a eyesa ye nhwe ne mfa ya brabo no toto no ma bi ho ade bi a woni unwa bi te wagu ye kan ye keme se ne obi ne yire gya no ba ne girlfriend ne o mani bibi di ne bi asonkura ne so iti ewo ho te no sa na se sa obai se ben kura wi gya wo ten kura ko ma wo maame wa kura se na wo ko na kaka gya se maame madwuma se yi obai bi amaso no mo ene bo maame se ben kura yi minya kaka de brewo na edrume bi na obai se ye nkonkwa kya nkura no wo maame wo ye kura na wo maame busa se na ma wu wo fire yefa okobo di bi maame muni ya odikum ozo se Matias ye iti ye besre du sa tam na mum ye nhwe na ye nso ye maame no Matias ye ne mema ana ma no akofa be ma bi na maame ntia wo papa Matias ya hu ekwan a be ma no do nam so awu ye okay because kwa awu ko no nko na wo ko dwuma bi na mu odin a wu na wunim emu nye okay so a wu na wunim emu ye okay so na wunim enu nti edwuma bi a ye nkusa ye maame no ye papa no sesebe bolejo se de be ya enhye abufuo ni beba kasakire beba enye no nko ba bi biara adwuma bi obi ye abambuo beba abambuo ne ba hunsusu mind se jampa de woka ene kre na watena se na wahwe no ma bi kakasa mpa me try de ne nipa ne kan me hu one or two things bi ebeti moa me nti sa na te me move forward eno so se obi won so ampa wo reading se ma papa yi ahai manyante ye bi se no nko na epa ha wo nenso ya mfa mani nti asema wa babeka obi kwa etimi sheda e de sede ne no ma bi begu bebi a woton ade no abra bibie na se obi ato adu enti wiase abrabo na duru me bi a one so nya me mu ye ogidie bi ekuta obi ano kwaku so mu ye sade we me se obi akwa na anya ye manka ntwa se me de ma se me bawe manka se me brother bi pa ko fi wo US me se first day na wo kwaje ne visa e wo UK not first day wo de kwa abrochire no UK no mo ko ye no no mo nem nipa be 20 something de nte anya ne se visa no two pe nipa two ne de be ma wo mo pa ko fi ko no na mi nwa white na busas na wo say me gidi e kire me se nipa two no be ka ho